Onyankopɔn asɛm a ɔnam ɔhen David so ɔde ma onipa wɔ asase so ɛnwom no aduosia nwɔtwe ɛkyɛm ɔyɛ aduonu baako ɔsɛ ampa ara wɔse nokorasɛm saa na tie ampa saa na bɛyɛ ɛna ampa saa na ɛkɔ so ampara Onyankopɔn bɛpiepie n'atamfo ti Israel Nyankopɔn ɔbɛpiepie n'atamfo yɛ deɛ yɛka sɛ obi pie uti wɔn ɔyɛ deɛ na saa Nyankopɔn atamfo no ɔmo nie enipa biara ɔbɛba asase wɔ so de Onyankopɔn ahyɛdeɛ ne mmara a ɔde ato ɔbra wɔpɛ sɛ nipa mmɔ a ɔsɔ mmɔ no wabɛyɛ Onyankopɔn atamfo nipa biara na me pie uti mu akɔhyɛ Odiyifo atorofo no mo sɛ yɛ ofie maka sɛ mo Odiyifo do mo abɔda mo Odiyifo no o mo abɔ dam lon ta nyame apia otirim ɔsɛ yɛ ofie ntɔma ɔsɛ Nyankopɔn sɛ na tamfo nso ɔmo mfɔm ho nyɛ de yɛ nyame ade wei na yɛ na so kɔdam akristofoɔ ekum wɔ mo woka wɔ mo se Yesu Kristo aba bɛpata agye yɛ wo yare Yesu de adom bi abɛyɛ de yɛ abɛdom yɛ wabɔ dam ɛdam na sɔfo koro Odiyifo koro ɛdam na asɔre ba koro no wabɔ baaburo na ekuta wa ade ka saa asɛm no bɛsɛ ɛyɛ ɔnwoma sua de a gyato wɔ ne kɔpɛ mu ɔdadie bɛyɛ sɛ 365 days bi di ne srɛ Awurade ebi kura bɛdi nso no a mehu mmɔbɔ ne srɛ ne hwɛ kɔdi mu ɔda ne srɛ ne hwɛ sɛ bi ɔba bɛkae wa na ɔma hunu sɛ saa na wɔte a hwɛ wo sɛ Yesu Kristo de ne mogya bɛtwam Yesu Kristo adom nti baatɔ Yesu adom no ama nkɔ ansa na Anania ne re safari a obu kɔdi atoro pita ne ma Nyankopɔn bɔde kun no adom na ama nkɔ nya hɔ kwa na adom na no ɔhye Bacho fawo trosem na yinti asefro ade asem bi o trosem ne ko David nyom aduosia nwotwe ne moye aduonu baako Psalm 68 verse number 21 Israel Nyankopɔn obechewo yɛhwɛ asase so a yɛwɔ a yɛwɔ nipa bebree na saa nipa bebree a meka ho asɛm mo yɛ nkurɔfoɔ bi a ɛberɛ a wɔbɛhu sɛ ɔhaw adebɔne ɔsɛyɛ amanneɛ ka obi no ya na saa nkɔfo no nyinaa hunu sɛ amanneɛ nya ka obi nko ade a ɛfiri ɔbɔnsam ne ahohommɔne hallelujah adebɔne to obi a adebɔne nya to obi a pɛ na yakreti yɛsɛ ɛyɛ ahohommɔne anasɛ yɛ abɔnsamfoɔ nti wobɛkɔ akɔmfoɔ meka akɔmfoɔ a meka nkurɔfoɔ ɛtete abosom so wobɛkɔ ɔmo nkyɛn no adeɛ bi to obi wɔ ha bi to obi na sɛ ɔde kɔ kɔmfoɔ mpo nkyɛn a kɔmfoɔ se ɛyɛ abɔnsamfoɔ na de saa de na to no so na kɔmfoɔ nso mpakyɛ ɔno nso yɛ hwan kɔmfoɔ se abɔnsamfoɔ na de ayɛ deɛ kɔmfoɔ se abɔnsamfoɔ na de saa de wɔ ato no so nti kɔmfoɔ no so ɔno nso yɛ hwan kɔmfoɔ no yɛ soro abɔfoɔ ana bɛtɛ wɔ se abɔnsa mpakyɛ ɛni hɔ wɔn na wɔn a wɔakɔ akɔmfoɔ abosomfoɔ ɔkɔ yɛ ɔka kyɛn sɛ ɔhɔ ɛda so yi deɛ ɛyɛ yɛfɛ no sɛ soro abɔfo na de bɛto wɔ so kɔmfoɔ biara se abɔnsamfoɔ na de ade wɔ ayɛ deɛ ato wɔ so deɛ akɔmfoɔ yi kan saa na nan nso yɛwɔ Nyankopɔn so fie asɔre fie asɔre no a yɛde Onyankopɔn de ato so no yɛkɔ asɔre no mu so a
sɛ obi wɔ haw ne amaneɛ na sɛ okoduro sɔre wɔ se pɛ asɔfoɔ ne adiifoɔ no hu na ɔmo so sɛ abronsamfoɔ na de ɔhaw yɛ ayɛ deɛ ato so na yɛka asɔfoɔ no tumi kan adiifoɔ no tumi kan akoduro sɛ ɛnka ntom sɛ ɔbaa bibi a wɔde ne mpa ne mfɛ so na wɔnya nwareyɛ no yɛsɛ yɛ ofiefoɔ ahohomɔne ne ofiefoɔ abronsamfoɔ ɔmo ahunu waware pa na ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ deɛ ɔmo siw kwae deɛ akɔnfoɔ sɛ yɛ ahohomɔne abronsamfoɔ asɔfoɔ ne adiifoɔ sɛ yɛ ahohomɔne abronsamfoɔ hallelujah deɛ ɔhaw biara nya bɛtɔ nipa so wɔ asase so wɔ fam ha nipa yi akuo mmienu yi ɛnyɛ akɔnfoɔ na ɛnyɛ ahohomɔne nko yɛka yɛwɔ nkɔfo bi so mu yɛ adunsifoɔ yɛ onipa bɔ hɔ a wɔnyɛ kɔnfoɔ ba wɔyɛ honhom adwuma a honhom adwuma na wɔyɛ no wɔde ahohomɔne na ɛyɛ saa nkɔfo no nyinaa nso sɛ wɔkɔpie mu wɔ na sɛ wɔhaw da so a saa nkɔfo no nyinaa bɛka kyerɛ sɛ yɛ abonsamfoɔ na saa nkɔfo no a wɔyɛ honhom adwuma wɔmfa nyame na ɛyɛ a wɔde ahohomɔne na ɛyɛ wɔn nso de na wɔsɛ abonsamfoɔ no bonsam bɛyɛ Israel nyankopɔn na ɔbɛkye wo nyame na ayɛ saa nkɔfo no nyinaa saa na ne tumi tiɛ sɛ ɔno a nam ne honhom so a mowɔ ahu no na wode nwoma sua sɛ woahu no a ɔbɛfira w'ani ɛsɛ baka kyɛ sɛ nwoma sua yɛ ewiase nyansa nwoma sua ɛyɛ wiase nyansa nti wofa so sɛ wode bɛhu no awurade nyankopɔn sɛ pɛ ɔbɛfira w'ani nti wobɛkeka abususɛm nti kɔnfoɔ no deɛ ɔyɛ dunsini no a ɔyɛ sunsum nnwuma na ɔkura ahohommɔne no sɔfoɔ no nso akenka baaboro no adiifoɔ no akenka baaboro no obiara se yɛ ahohommɔne bɛte deɛ meka kyɛ ɔnɔpɔ yɛ sɛ amanneɛ da nipa so onyankopɔn na ɛde ba nsɛm dodoɔ ne nsɛm bɔne ne nyinaa onyankopɔn na ɛde yɛ deɛ ɔde ba ɛho nimdeɛ na wobɛyi na didi akyerɛ wo no sɛ ɛho hunumu na wobɛyi na didi akyerɛ wo no nso nyankopɔn na ɔbɛkye wo nde yɛwɔ kwan bi wɔ hɔ a ɛwɔ asase so onyankopɔn kyɛsefoɔ no ahyɛ ato wɔ sɛ nnipa bi a sɛ woamfa saa kwan no so a ɔbɛma wo ahunu amane ɔbɛsɛe wo ɔbɛma wo abrɛ ɔbɛteetee wo ɔbɛdi wo nya nipa bi a ɔwɔ asase wei so nipa bi a bɛba asase wei so fam ha no saa na Israel nyankopɔn ahyehyɛ no nti wode ɔpa na no wo nkae abɔfoɔ no kora ɛfiri soro baeɛ ɔmo nteɛ mo firi soro baeɛ no ɔmo ba ha sɛ no nyankopɔn ma abɔfoɔ no bi ɔmo ka ha wama ɔmo ansa anyɛ deɛ yi ɛyɛ deɛ nti na abɔfoɔ no baeɛ ɔmo ansa ntimi ankɔ wɔ so wakyekyere wɔ mo hallelujah soro abɔfoɔ no ɔwɔ ntaba wɔ no atimi tu no ntaba na awurade nyi mfiri n'akyi atabanda so tuatua wɔn nso so mema ntimi mforo nyɛ deɛ yi ɛma ɛkwan ne yɛde ba soro hɔ no ɛhohom mu ɛne yɛhunu saa nhoma ɛkwan no ani na ɔmo de hunu no ɔfira no ne sɛ ɔmo nam ɔmo wɔ honam ani ɛte sɛ wɔwɔ ani ne sɛ de wu nim baabi a heaven kwan da no saa na ɔmo so nyɛ deɛ yi ɔn sɛ de nyankopɔn sɛ tie isɛ nyankopɔn ɔbɛkye wo ama no ayɛ yie enti nyankopɔn ɔpɛ sɛ ɔgye wo nkwa na sɛ ɔpɛ sɛ ɔmo ahunu baabi ɔwɔ a ɛno ada wobɛfiri asase yi so no so ɔte aseɛ na woyɛ deɛ ɔpa a wabɛyɛ honhom no afei no ɔma wo saa honhom ani ade bɛyɛ deɛ yi bɛhunu hɔ nyɛ saa deɛ a ɛsɛ wowɔ honam ani wowɔ honam ani ne nkoa no kɔfoɔ kɔ soma no ɛmpɛn pii deɛ ɔyi n'adi kyerɛ yɛ no ɛyɛ honam ani deɛ mmɔɔ ɛsene n'ahenniɛ mu deɛ ɛbɛkyerɛ ɛbɛkyerɛ wa nyame nkyerɛ mu onyankopɔn sɛdeɛ ebi a bibi bɛsi asase so ɔsɛ mehwɛ na ama hwɛ na wɔyi n'adi akyerɛ me na waka maka na asi no ɛnyɛ mmɔɔ sɛ mete hɔ ɔbɛkasa hwɛ heaven sei ne sei nɛteɛ wagye wate aseɛ anaa ɛte saa metaa ka heaven ho asɛm kyerɛ ɔ sɛ nyame ɔma hunu heaven no waka kyerɛ sɛ sei ne sei da deɛ ɛte ne sɛ ɛkwan abrabɔ a yɛde bɔ kɔ heaven no ɛno na ɔnam no nso bɛkasa de yɛ deɛ ɛkyerɛ me na ɔma mehu sɛ ɛyɛ kwan sei ne kwan sei baasa heaven ne sɛdeɛ obie m'ani nam honhom so yie ɛsoma asɛm de kyerɛ ma mehu sɛ sei na ɛkɔ sei na ɛbɛsi de sei na ɛba no ɛno no heaven deɛ no wɔnyɛ ne saa ɛtaa ti saa maka dodoɔ sɛ na akyerɛ wo patɔ wate asɛm yi ase
ndi ada opese heaven no ende ono ane se men no de minim ada opese bia me wo fom na me hunu no obetimi abie mani so wo ho na wayi se de siti ayede ye a kire me ne so madi hu adanse a kire maka hu asem a kire pato what you say anya sa de se de ha ya de ya na de e ko na henie ni mo ende ona no nso we ye sei ene de wo se abrabo ni suban ayenye de ye mo ne ono me fa ye nko obo sa abrabo ni wie no me fa wo nko e kra ntime nya de ye nti abrabo ni na hia enye ekwan na wo behu se da wa wo koye de ye inse na ko pon obeche wo ama no aye ide mi kan se onyankopon otumfo onyankopon nwani no odomfo no moburuhunufo ye na do ye mu ni hwebia se nyankopon no ano ono na di amane ba nipa so nipa biara be ba asase wesu fom ha no kwa ye nhise ne akwato wa se wa mfa se pe no de amane atowa o de amane be to se sia mo huna man hunu na kwa o se fa so a no no asa na me humo bro se no be yi amane aye de yi kan ma me give di nyomo onyankopon asem wona mo hinde ndi so odi mo nipa wasase so enum no aduosia nwotwe echemo ye aduonu baako o se ampa ara o se no kurasem saa ne tie ampa saa ne beye ena ampa saa na ekoso ampara onyankopon be piepie na tamfoti ize nyankopon obepiepie na tamfo ye de eti ya ka so obi pie uti won ye de esi wo ku hallelujah amen nti nipa bia ansa na beba asase we so no enya wonku na onyankopon di bediw wode di nipa bebre nti wo se wamfa niwa na se waye nyiyimu ena waye enumhwe asomafo no nyuma no so se onyankopon ho nipa ni mu hwe ni nimu na nipa bia asa de wakwaiti no obema na to sa pepepe ena o se ampara onyankopon be pie na sa asem no woka no atro jase se wonyi tumo se wonyi ntumo me so woka so obo asase no nyankopon ka so obo asase no yenya honhum bia me challenge se me so asase we ha me na boye abonsanfo nyina ya dan se wona ye de me se konfo akura wo som bosom no kura gitum se the first wo som bosom ode de ma bosom no nyankopon na bo asase oteso obi anti me challenge ene wo se ampara wo ka we so de akyerew se saa de tie hallelujah na onu nyankopon na tamfo maame oso be piepie omutirim se tu so hu nyankopon do kan sa anya se wo kum wo na we na wo kan de wo kan se ya wo de be ba wo so be piepie omutirim se tu eno ase na tamfo na se wo nyankopon sa na tamfo ye de di nyankopon ka se na tamfo a enye Satan yo eye Satan dia wo de ka se ni bi ne ti ase bi ka se ni bi e pese wo ti ase no wo kana nsa echemo ye aduonu baako o se ampa ara o se ampara onyankopon be piepie na tamfoti onyankopon be piepie ho ati na tamfo o se ho ati nti ga ye Satan ka obeka se nyankopon be piepie ne tamfo ana onyankopon be piepie on na e ka asem no to obeka se onyankopon be piepie me tamfo ti na se me tamfo ne de o kire o se bonsambe o se na tamfo na se na tamfo no mo ye de nti ho mon enipa ho asem no wo ye de ize nyankopon obeche wo ama no aye na se nyankopon atamfo no omuniye enipa biara obeba asase we so de nyankopon ahyade ne mra wo de ato obra bo pese nipa mo a wo so mo no wo be nyankopon atamfo nipa bia oba odi opa ye difo si de nyankopon pe wo nye ye so fo si de nyankopon pe wo nye ye wo so fra wo so ma fo si de nyame pe wo nye na ya asore ba wo si de nyame pe wo nye e na nkwa asore wo si de nyame pe wo nye sankofo ni nyina wo ye nyame atamfo wọ́n sá na tamfo no ọ́n ma sá o baako kura ànfààní hu ní da ìdè wọ́n yẹ ni sẹ́ o bẹ piepie mu tirim ọ̀dẹ nsẹ́m ọ̀háw ní amani hallelujah amen ẹbí
bi am so me ka kire o se nyankopon de wo haw to so a wo ye dai o no ntimi mfiri se wo no betimi afiri so de a age se o do ho kwese bonsam to mi ase kwa ma fe de wo kire kwa ye de na nyankopon no se wa bonsam dem na no wo pe wo no wo mu yonti wa me se watam wa kwa ye de eno no agya wati di be ya ma men kan se men kire wo betimi akasa ya no me yo mo se abrofo ni di bone nso de bi anka tasem che wo mo hoto wo na ho na ka se buruni ne hoto ne sa wo mo kro mu wo no ho wo ne pa wo ho but ekuro no kura na wo timu no asumdue nya de ye me ka sa asumdue ni mu a me che se wo di ukuro nso wo ne wo ho wo di ukuro edu ukuro buruni ukuro mu a wo ne ho nti osuro ohunu police se de wo hunu nyame adenti a wo ne ho so ye list ye police ni be ma na ye de ye enti hunu so mo wato bet enkofo no hye nyankopon do mo ye afa kwambe so mo hye so de ye ase eno danche ya enyarewa enti won we ya to abaka so mo ye ka so mo ye no enti mo wato mo hye enyarewa na enyarewa ni nyina so ye de odi pie wo de ye yes hallelujah amen ekuro wa se de wote Ghana ha ya wa utimi na Ghana ha na utimi ka se me ko bo me sesen na se wa wo he that till one say because sit down so me sit down pa bia to me ye timu no nyame ni nyina wa ye ma wo de be kasa akere wo no wo ye ne dia do de se wo kuro mu ya uti do ti abrochi America ne London ne Belgium ne da Holland no sank of Canada for omu nyina ati asase nyankopon tase fo boy eti su ya bia but sank of no o ti Ghana atimi kasa me ko bom sesen obi kura timi ya ono asesen na okobo no ono abo pa se kese da no wana ju so be ti da bia tem to ma mesi ni kura so ono abesi obe wie na ayese ese edali si wa no wa asu no de nchensi akuri so wushim but ukwa abrochira broni na ode ne man ansa na obetimi anya dai na bra wa bre no ndi we awu kuro ni wo ye man de hye wo be high dai sa akopim so obewu ena da no so han a maame bosumi sika wo be tua no o wo Ghana han ka ye odwetire sa sika be tua no bosumi no maame ya ha se obetimi de koton so mata se bo ne sesen because Ghana obi asida ya 30 million oh me na catch because o baby o ko si da no ono le twa ho no nya anwa ye de aha wo nya anwa nya bibia no ono asada na imesi so ati do wi anwa ayi no o sha enso ma anwa na wo de ye no na o sa hwe cement o to ya cement no so de o say one bag if that so the 360 and there see 2 rooms wo pa check se bedru 30 million wo so wie kra so ansam prastem en wo sa hye mu the 30 million de wo check ni a wo ye de anya de enduru but obi so ti abrochire ne dai bosome 50 million obi tua 100 million obi tua 35 million obi tua 70 million 80 million etimi si obi da ye de e bo de sesen but one we abaka se ne ho ato no wati o man ahunu sa ho to o de mabusu afo no wo bote ya musa wo mu wo busu ni be fa firi ase de ukọ abrochire one we 2 months pepe da ho to no be ya aka o ma me kura papa kwa no be ye de ye jesa wa nya adwuma anye wunya nya adwuma no no hunu se awo na mete 45 million 70 million fa tua da na wo betre na ye adwuma na fa sika no o de fa be ye bibi no de o fa tua da aka e ho na ama me no na confusion asase o kuro bi o motim nti one we ya beka so masoma ye de ye hwe ti wa du kuro de o man but wo dabre mu kura no adani asem foforo ti nyango ba de abrofo aye wo mo wa heda yo mu se elipa odo magu fridge e to da won so mo ma suru ato no mu she to we abaka so bo fo mu wa ye de what na ka se suru to na ya de ketwa na okura hansu to to aso mpire na wa no ka boss what say na suru tumi tokuri u da so nyan to wo sheda me te se de o she fridge wo de ntima kuri won kura sti hu na man won wa so twen dinyame wa kwanye nipa bia baba asase we so so opo wo mpo
nti wɔ se ampara ɛyɛ saa ne te israel nyankopɔn nipa biara bɛba asase wode ɔno wode deɛ meka wobɔ so nyame no abɛkyerɛ wo wobɛba asase wɔ so no ase wonyɛ de ɔpɛ wɔ sɛ ne wo nso saa natamfo no mu nyinaa mu tirim nti yɛ deɛ nyankopɔn pɛ kɔ so ne suro awurade na nyɛ saa na sɛ ɔnya pie wo tirim sɛ ɛtu mɛ sɛ woyɛ deɛ sɔfo bi a mɔmpae ma ama no nyɛ diifoɔ na diifoɔ no koraa me sɛ onyankopɔn wadɔme ne dada yes sɔfo no nyame adɔme ne dada wode ɔpa ka sɛ woyɛ sɔfo nyame bɛma asɛm atoa ma onim agu ase ɛno nyinaa yɛ wo tirim a ɔbɛyɛ deɛ wɔpie nti wɔ se ampara onyankopɔn sɛde wɔsi tie ni saa no wayɛ no obiara ntimi nsesa no sɛ nkurɔfoɔ a ɛyɛ natamfo no wɔbɛpiepie ndeɛ ɔhaw ne amanneɛ wodoɔ a ɛgu nipa so sɛ ɔkɔ asɔre na ɔnyɛ deɛ nyame pɛ sɛ wonkɔ asɔre sɛ ɔyɛ deɛ na ase wonyɛ deɛ israel nyankopɔn pa onyankopɔn sɛ sɛ wompo sɛ nyɛ wo na abɔ ho ba asase no wo ne bɔ wo no deɛ waka ato hɔ sɛ wonyɛ deɛ ɔpɛ nko a deɛ a ɔbɛyɛ deɛ wonyame bɛkye wo ama no ayɛ yie nyame pie wo tim akɔhyia adiifoɔ atorɔfoɔ no mu sɛ yɛwɔ fie maka kyerɛ sɛ mo adiifoɔ de ɔmo abɔ dam o adiifoɔ no ɔmo abobɔ dam lɔn ta nyame apue wo tirim ɔsɛ yɛwɔ fie ntɔma ɔsɛ nyankopɔn sɛ natamfo nso ɔmo mfɔm ho nyɛ deɛ ti nyame ade wei na yɛ ana sɛ wokɔ dama kristofoɔ ɛkum wɔ mu woka wɔ mo se yesu kristo aba bɛpata agyeɛ woyare yesu de adom bi abɛyɛ deɛ abɛdom yɛ wabɔ dam ɛdam na sɔfo koro diifoɔ koro ɛdam na asɔre ba koro no wabɔ baaburo na ɛkuta wɔ ade ka saa asɛm no sɛ ɛyɛ ɔnwoma sua deɛ a gyato wɔ ne kɔpɛ mu ɔdadeɛ bɛyɛ sɛ 365 days bi di ne serɛ awurade ebi kora bɛdi nso no a mehu mmɔbɔ ne serɛ ne hwɛ kɔdi mu ɔda ne serɛ ne hwɛ sɛ bi ɔbaa bɛkae wa na ɔma wonu sɛ saa na wɔte a hwɛ wo se yesu kristo de ne mogya bɛtwam yesu kristo adom nti baatɔ yesu adom no ama nkɔ ansa na anania ne de safari a ɔmo kɔdi atoro kuta ne mu nyankopɔn bɔde kun no adom na ama nkɔ nyɛ hɔ kɔ na adom na no ɔhye israel nyankopɔn na ɔbɛkye wo ama no ayɛ yie mebaatɔ anaasoma meka nyɛ saa nɛteɛ ɛnyɛ yesu wo kɔɔ yɛkyerɛ nansa pɛ no ana yɛfɛn sɛ anania ɔne ne de safari a ɔmo kɔdi atoro kyerɛ ɔsomafoɔ peter Acts chapter 5 ɛna nyame honhom bɔɔ ne kum no ana yesu kɔɛ nie na ɔde adwuma ahyɛ nkurɔfoɔ sɛ adom hyehyehye wei o na sɛ ahumɔborɔ kamakama sɛ yi ɛtwa mu nnura yi a na sɛ nka obi di atoro a baatwɔ nyame honhom bɔ ne ku no nti yesu kɔ akyiri na nsa pɛ na sɛ obi akɔ ne wabɔ ne ku no a ɔka sɛ saa nhyɛ ne to adwa ɛma sɔfo bi adiifoɔ bi anaada ɛma asɔre bɛti bɔ nkɔ so bi anyɛ deɛ yi ɛyɛ saa nɛteɛ ɛntwa mu da ndi anania ne yɛrɛ safaria na nyɛ sɛ ɔsoro taa wɔn ɛyɛ saa ne fire mɛsɛ nyankopɔn na adam ne eve ɔdɔ mu tena baabi yɛ no wɔn yɛ deɛ na wɔn pɛ no ɔyɛ ɔdɛ opie wɔn tirim wɔsɛ afei baabi abɛde mu atena yɛ nkurudie no ma yi mu afiri ɔde mu ɔkɔ amanneɛ mu wɔanyɛ wɔn saa nti saa na tie nipa bi ahosuo nyɛ deɛ ɔde nyankopɔn pɛ bia no oyi wo firi ahotɔ mu a na ɔde wɔkɔ amanneɛ ɔmma ahotɔ mama wo wɔso wɔbɛpie wo tirim wɔbɛkum maame bi wɔkɔ ɔbɔ na ɔno na ɛbɔ na amanneɛ wɔsi yi ohia deɛ bɛkum yi o maame ne ohia mpatsɔ ohia de n'ato adaka mu ohia bɔ amena ama no nso wɔsi ohia bɛyɛ deɛ yi ne ho akyerɛ no ama wɔsi ohia bɛyɛ deɛ yi ɛbɛku no na ɛsɛ wɔn wuhi bɛtɔ ɔno sɛ deɛ ohia yɛ no no ɛte sɛ deɛ wayɛ deɛ yi nyankopɔn sɛ n'atamfo ampara wɔn a ɔyɛ onyankopɔn n'atamfo no ɔbɛpiepie saa nkɔfo nyinaa tiri ga
di na oya nyankopon dwuma asofo kwa da ye life wo de be ye life no aye wo de wo de di agro won kasa be piu trim si unamba chewo ama no aye ye enti anopai bija Kristo Yesu mo bro so metufo hwe wakon ye ne wan na ne nyankopon tamfo amen ma onyankopon akwan a wonam mo bro so wonam agya no so na me Yesu Kristo so de beto wani mu ma akwa no nkoso nso wani amen enye sa na se wo koye de o mpe de a wo se sa nkofo ye na tamfo nyina wo be ye de ye obe hama utirim se tu ampara onyankopon be piepie onyankopon for the amane ebe nipa so ebra nipa be na dwene se de onyankopon pe no wonye de yi oso ma mfa hunni wo yese wo wonye de ofese pe oso hona pa oba be gina wo se ne tamfo nipa bi a oso wonye de nyankopon pa o de opa ye di for yesofo ya so de panyini ye deke ye friend say choirista ye singing band leader do the opa ye singing band leader asefo ade mfa ho o se na tamfo mo tesa no wo mu nyina di onipa no bebre kwa asori o mu nim se ye kwa asori nti eno ano no ya se de epe bia de ebe onyankopon so betena asori na ye ne tamfo nkasa obepiem tiri nyankopon maka so wo mpiem tiri ma hunu se e se de obi di akuma aye de asimo ode ne soa ne amane no di be kuso aka sala so ka cho se tuwa kwa hwa to asema aye hye ehene na aye hye no obi timi ka se mi di dwa me nyina ma mani ba ko e wo so na me apiem ize nyankopon no beje wo aye ji wo piem yes nti koso ne sura urade maka to se nipa bi nyankopon Kristo honhom na no no mo bro so de bedum mi nsem o de bre mi am de bre mo no nipa biara on pese obaji nsem no aye ne sede nsem ne pe no bedofo se nipa no wo ye otamfo ena se nipa no pese o so badane wo nyankopon de ye tamfo no onyame ma hu na mane maka se nyame twe waso a bibia no obetimi ayi wafiri mo ade e ba ko pe ele betimi ayi wafiri se wakon bone anam so no obesa ase se obesan enti mfa onyankopon ti asefo ni agoro emfa asefo ade nya de yi emfa ni agoro abrabo pese obo no ma oyem nhihye wo ho ne fa so ni apopo yemu adwuma eso obi nyai de ize nyankopon pento e ma ne ntena asase so kwa oso jai de opeto wo a oso bebo bra wo pe no de bonsam no a oye niamo ho kane no be ye de ono no pe no wabeda ne tamfo bi aka bonsam de oye bonsam ne sa na obe ye wo otimi ato bonsam afiri soro na de ono ote na heniem pato chi ayo de no ote na heniem otimi ato na ma na behefo oyi na fa heniem ma na be ka asase so na wa ote da so abedi nsamfo de na obe ye wo de no one ne te kura wo wan kai se waye bibia ye de ama ne pen otimi ato na twene fo ba ama na ka na wa wote ya dada no ono so won ne nam so no do betena ha no wo so ye de won po be ye oden de no ne te kwa wa ye ne bibia na wa wote ya no de wa kasa mpacho bunkonta na wo de mo afa ho adi na wa kasa Yesu adom maka so mi wura Yesu de e se ni pa adwene nti wote so kura wo se su yes adentia eni ba afa Yesu adom Yesu moja Yesu de ndie e na nipa di on kra wu ma Onyankopon so twen ye de etie nipa ene nipa hu na kira kwai okodura so fie se pesa bonsamfo abonsamfo na no bi na me ka bi tro se abonsamfo no wono omo goro nyame seye achi waye de nyame mpe na nyame ase wawie no saata mo ho abeda kwai de opeso nso de obi a aha waja apo do betimi abo ho ban no wapo ndi wabeye ade
ade wo nenam hɔ saa